vacuum. Me for video. Akora me say musa bibi kakra. Enti enda so ni akwambo no. 2 years na odidi. Say 2 years ni na ide ko bokwan. Efe na ahoho na eba no enye kuroma nko a na sabi me a me fi baabi na me hwe yin fi kuroma me timi be ka mo e ma ye hyefa yi. Wo tumi ba. Because yeah, idea agro bebre. Anya eni je sama o wa wan person be oni beji. First on na any bibi to say trot and then introduce trotting. E be ka ho a. Say wo hwe ya Friday na never till Saturday no. Hwe do ma wo be hia. Aho bi wo ba. Ne ne mo wo kuma si nkran. Ene amuna ni na wo ba. Bi ba de ni nua ba so be hwe se ne na fashion. Se ne e koso. That's that to be back. Now, can you know 14 days? We are 20. Mubudra, the Budra. A friend of me pair, Tima. The Intima, Mubudra. What I have got here, Mudijinaso, Afilia, the Moya, what I have and a Musu. And now say, Afilia and a Butai. Afilia and Butai. Necessary Butania, should I say, in to me, we are Butai, dear. It to me, spanning by say a year and 2 and 3 years. Most of us have and as far as Butai on the good. As far as Butai, they could just say, if I say, Yenya police station, no green, no green, the Munya, and I think that's war 2016. And 2016, until last year, the same year, they sign, yes, also, yeah. We are complete, but a commission war 2016. We say Yenya police station. Now, no Yembe more 20. Last year, 2017, we see on that issue now. Now, I feel there. Now, you say Abelfo. It's Shay Ababe. My friend, I'm so, and I said, or maybe I 2 years then. Or couldn't him. As I said, Sabelfo Shano, or Mamma, you say. Say you crook a cray or he. Say first you could a cry. What I said, first you could so then himself to be dead. Then young said, oh, you crow were a Buchisiano. You bet me and then I send him a new cassie. It is a good I would like it to a Roman village. I used to go to a man. So I said, the first name grows to be as a miss your hand. Oh, how Betty. Sounds the same now. Or we see a butcher so many miles away. A betty within a second or two, and that's all for a mobile phone. And I was waiting to call walk room for 40 years. What I said, 1 year. That's a first one. I can some of that, so many years of run on county. And then I seem to see as a pool of Jobati. No, who are walking over 1 year. So I said, and this house is a per se. Then you do what you want, you're from now. Why shall some Lucia by that team was work with a new war, Sir Ababun? There's another Butaya, what is share information technology, Nana, you're dancing. Then you're going to every year. See what we are saying. Watch the Paya of Fasu South with a frail month for one walk into now over fear. See a people more if you are my year. Here, at 2 women, you go to me at 1. Nana, I am from Woodhouse will be. Nibia or Chiwadia, Nibia or Butaebi, the people we are wanting Quakuyan, and now my yen. It will free a premier any Yapibia. A Chiwadia be our home opportunity mine. Supporting Claudius, I give you one welcome. What's here beer a dobianti. Yes, I am mamma. Said you are doing fine yet as somebody. Dumbum, I tell you, she will put her pa and said, Ubabu no Bobudia. And Pedra Bokra, I pick a book. No, so why a chudibia, a chudibia. Now your mamma, Nana, if I will say, and in a son. Said the young city, no one, I was soon, and Cramosonis from Hodo. Oh, Jacobia. Oh, when na a boy. It is a cassette or Sucambo, Lucia, because the first said, Sat, it's a mandolina.
yɛhwɛ ina yɛ direct to ɔmatigo nyame hwɛ nyame kwan ne ɛde bi data so bi ɔsom ɔboso yɛ de o na sɛ de sɛ na sɛ mina no ɔde dan ewurade ɔsi sɛ onim sɛ obi wɔ ha wɔfɔ ne nyame na onim kwankwa bafa so abɛyɛ dɛ ɔbɔsom saa onipa no ɛnti sɛ kɔkora mbere a yɛwumi obi wɔ ha ɔsɛ mimi gyedi wɔ materialism mimi gyedi wɔ krembo mu mimi gyedi wɔ verse Christ Apostolic Church nso bebree aba enti obiara da wogyedi a wo na agyedi na hwa na de ɛde so no nipa ba ɔsɛ ewurade yɛ yakopɔ ɔyɛ ewurade ko nti ewurade bi a wosom biara ɔyɛ ewurade ko ne yɛ so na ɛfa yi sɛ wo bebie ano a ahyɛnsodeɛ bɛn na ɛmɛ yɛhu sɛ nnɛ da biara ɛwɔ mu ɛna adekyeɛ yɛwura fashion ɛma adehyɛ wɔ kurom a ɛhu sɛ nnɛ deɛ deɛ wura amateɛ na bi wura ma hu ne deɛ afahyɛ biara asa na bɛn no de twiga bo de wo sɛ ɛmbere gbogbo afahyɛ no wo nyina nim sɛ Friday ne bi to bi wo akɔ twiga ɔbaba ntade a de yɛba yɛyɛ ne sɛ ɛdu bi akwa no sɛ ɛyɛ kind of procession ina bɛ so aka both old and young ina bɛ so kind of and that's after mo so abɛɛfo kani ɛyɛ wo mu yɛdum na na yɛndum no ɛno wɔ hɔ electricity yɛ adwuma na nsoma sa so anya afofra ɛyɛ de yɛde nsa anwene na mo obutan bi antimi so kani ana mo de hwehwɛ bibi na no mu hu fo na mo hu fam na ayade a ɔkyerɛ sɛ yɛ mama obi ahu sɛ ampa abire so sɛ yɛyɛ saa bi ɛne nti na yɛyɛ saa no na bibi foforo bi mu wɔ hɔ sɛ mo so kani a yɛma yɛsɛ hu sɛ bibi wei a yɛaso yi ɛna kani na kyi no yɛbɛsi twini bi so yɛbɛbɔ adoman yɛbɛhyɛn abɛn bi yɛwɔ sɛnkuo bi a yɛbɔ yɛwɔ dwom bi a yɛto ansa na yɛahyɛ afahyɛ no ase anka dia yɛyɛ no sɛ yɛwɔ asafo ma wɔ ha wɔyɛ dɛ wosi asafo kyerɛ so sɛ wɔka yɛn sɛ first no kra na wɔde frafrɛ dɔm na then this time no bebree abɛfo nyɛma aba nti ntume fɛfɛ nti first no ansa na nyɛba no yɛkɔ asafo kyerɛ so yɛfrɛ dɔm sɛ ebere no aso sɛ ɔsɛ yɛ dɛ bɛfie na yɛ bɛfie sɛ wɔn mantam ha baabiara di a wɔte sɛ twini wei a yɛrebɔ no yi wɔte na afahyɛ ɛduti wɔ sɛ wɔbɛfie nti anam sɛ saa de no sɛ nda ɔntumi kɔ so abɛnti yɛde fa abɛfo ɛhyehyɛ so na obiara abɛfie na mene meka sɛ baabi na wotie akunya so yi a nananom wɔ ha yi sɛ mobie ɛbɔtwene ɛsɔkani awi a yɛwɔ nananom sɛbe nya sɛ bebu nanom ne sɛsu no so abosomfoɔ awɔ bosomdaa bi ɛkɔgu nsa wɔ mu yɛn nnɛma no a yɛba no saa nneɛma wei nyinaa hyɛseɛ no yɛhu ne sɛ sɛbi ɛyɛ abosomsom sɛbi wokɔkora yɛbɛtwa wo ti na biribi saa wɔ hɔ ɛne biribi saa ɛtwiti bia bɛbɛm na mɛwɔ sɛ yɛwɔ kuro biara wɔ kusuban nti sɛ wohwɛ yɛn de background a wɔn sɛ yɛabɔ biribi kakra bi hɔ a yɛde kogya saa nti sɛ yɛkɔ kɛnɛ procession ne na ɛwie a ne ayɛ dɛ ne yɛtwa ho 3 times nti wie a na ɔkyamehene anaasɛ abusuapɛn no na ɔyɛ ho ade no na wabɔ mpaeɛ afrɛ no nam sɛ sɛsi aba ɔmo yɛ ho ban sɛnea yɛfrɛ twirampɔ kwame mu a ɔnso ɔboa yɛ no ne te sɛ nso yɛsrɛ sɛ ama afɛhyɛ no a yɛhyɛ no ɔnyɛ asomdwee na asɛmsɛm biara yɛde ɛsi nti so kwana nso yɛfa so a yɛde ɛnyɛ awurade kasa sɛ fɛsɛ no nanam saa na ɔyɛ no nti saa kwan no yɛde fa so na afahyɛ yi ekura yi bibia ɛkɔ so wɔwie bibia afahyɛ da hɔ a nananom ayɛ ato wɔ dada no wobɛdi adeɛ a nnɛ bibia sesɛ wowɔ bibi pɔtee bi a wopɛ sɛ wosesɛ firi mu ka wonyaeɛ a nka ɛdan a mokɔbu nsa ne adeɛ wɔ mu ɛnam nyamesom aba no ka wobubu gu yi ɛno deɛ ɛnyɛ adeɛ a nyɛ susu sɛ yɛbɛbubu abu wɔsan sɛ sɛ wofa kuro biara ebi wɔ even kora sɛ yɛmfa nyamesom kora mfa nyɛ ade biribi te sɛ Roma krɛmbo na ade nyinaa no wɔn nyinaa wɔ symbol a ɔkyerɛ sɛ asɔre no gyegya
o jaso nti kuro so ni jaso o jaso no saa that particular no just a fashion that way would be come you get another my enyi sana Jesus ka say bra Moses share no me yi bi me fe bi so be kam na mo me be shemo de kana saa so na ye na na betina kunya kesi yesu wo wodon bi onya ya nka apam mo furu kure don asemi wo a seke se first rank me ama pem wo a bobodua okromo ana so be nya mo ho asem motuma apam afukuma pia na nda de no akoye mbrasem enti aya na bibia na wo ye no yo ba bo amakuru na ko nka bia no wo je no ye mo do be sikuro ni fi ase die wo hia na pati ko che sana ka wo so ba de sisi so no ana mbrasem ti aya na ye fra no inesisi wotituma ene tuna na dwumadi a me ne wodi so nkomo yi na enya me won che me ne wodi nkomo wo mi edi enda so ye tete e obi ka tete e obi kire ya ntwe a mema wei mu ye ye o ene mofra ye ba no panyini bia se bia nya be se bi buru ehunu se o ye ba ifo na o ye wei nti yanka ye won company fa na de bi bu se twato a mi bu se bi mu na do afutu ama wona na no eye amamre kasa ebebuo ye ebe ya kasa kwa sai na wo hye mu kana e wo kure mu ahatia odi afashe mu a itumi ya saade no bebre de aye na se kwa no ya po a yeto anasesem because anyasa no bebre no ana nyame bi ofa anyasa ho e defa kokwa na soso se kokwa na so no pese class nyasa na ko fa nti aya sa kasakwa na kasabubi na aya defa kokwa na soso sana ya kasa edua enti kuma ukwana so kwata so ye no man tra so tonku ade be fa no enti na ya da e ka eduwa na munyansa mu no ye ma mo chechire kasa bibu ene kasa kwa eto ho no mutaye ewo mu ni sen eboa makasa twetia eboa ma kasa sipi eboa makasa twetia ma makasa so le SCP nti wo a so na wo tie no wo tie sakwasakwa no ama ma wo biansa ni medie sa akura bedasi bibi na titi obi kira bibi afo so eda wase ibi a kire ya dwea e be san yaba na ya so sa ibe wura wasa so yi ipatom ha bibi a wosi atwa bia no ibi twa akura betena asi bitumani hu ha bedi ade we ni hu a na me hunu se prison na me hu die ntia ubato mo na utena na ade we obi tena ho bo ho ba na obi ntra ho ba ho ba on se first no ena send access and they walk police station idea there was say bi na dey go first so we ya obi to crew na we ya mo ho a na we ya dey fata e do wa be shi mo ese na mu jira dan no mo se bibi sa ati twa se be koso wo so de fo no wo se e jakura bia bi mana mo obeta kakra no so ya se na ba bia mo de to kura be tu mo ti ne dia se mo ele dia me dia mi hu ya kam de tu e jira ha ma mi o yo nana me da se bebrebe mani agi akura e ba ye masan so mo se enkunya wo pato mu do so e ahoho akunya ena hwan no hwan akunya ane wa akunya na ye mahafo na nebusia mpemfo na ana ahemfo do se na wo mo ka ho wa ahemfo de me wo na yese watwi kam obo krampo na opato mu ha na okuri mu ahemfo do se na wo mo opato mu ahemfo mo ha mo first man crowd na ona mitapiti se minu ha ono no yo ni fahin mo bi kunhen mo adonten mo chidom mo first twafo hen ena twofo hen die wo ahemfo ebrei wo na abobo ni na ebreko na so infa kakre ba chira se man crowd ni o deputy oni ho a ono na wo ni fahin no so yo den ni fahin no so ano so ni se bibi ni ho a se na chiche ahendi na mo obia wo wura opre
nti no se me fa se betna me fa se mpo ye betna he kra no se betna ha ono ni fa hin betna mi fa side so maybe we so actually we could na ti dom no se yekọ baby yekọ akono no no owe ohwe echiri na wa hwe mofra na ni safa ye jam wetu no mo abra mo ko betama ye baba ina ye wo twafo hin mo nua ye ko bia o ye de wodi enim kan asase si bia ya be share adonte so wo twa adonte so ai no so ejisu na adonte so ni ma geni se adonte no e no no di ohene no enim apart from that one they wo to fin na ono no opobo adomano se yakwa akwa na se ko bibia ebu no no opobo wa no oju wa asafuku no ano and the warrior say no down nana obre wantina say na otwini elu ahye fire amamre ni amane ye beja wa amwade wa hoyo na wa himfu a wobodi nyina kire mi mapeda aba no wasan asibia so a kire mi dwumadi epoti omoye nana no aba no oba hima o oba hima ofia ye sabe wa twito wo wai se so o waso no fa na mpewa oto so ebi na ampewa oto so ebi medasi ne odukro hima odukro ehima pia na unse ye dwuma ye die ye siniro atoda abobu no ohene ne yere ne ohima etimisi sa ene se ohene de se ne saka biko bebi a aka binyima kame na etimi ya wade onto me nya ware sa ele ya wale bebreu adama o sinim enti ye de ye sa hye no ni wosa enti be mama aka kire sa that is titi e obi ka titi e obi kire na mesa asre udi no besi subie no e dia mama yo na na tweku adaso a otoso akọ na tweku adaso a etoso akọ medasi ni dinare principle na na tweku medasi ebebi na Mr. Brandon has a number to say population the crowd so that's another piece of gas also but this year no may sa was hard for us yeah medasi Bakum, me video. I mean, na na tweku adaso a otoso akọ ojikru kumu apoten me fa saa akwaje aye titi obi ka titi obi kire na me tu mama fo me bebun na me man na afu me tu fo de oyaza ya na nanom wa hihya to ho wo sa se amante yaja oye den otichi so we free ukrum achi abia wonti ukrum achembo ase a aya we den oyira kujira begum nti se titi obi ka no oyade a na namon mama enye na mebuni ya yatasi yeso yehu za osi ya na namon brodo am yeso yetum ye dedam djumedi no yeso ye dako ye bra na se yeposa djumedi na mbrana anase titi sam na ye na namon ka na ye ntumi ehu yinechi kwa ye ba yinechi nso se bibiara oye patramba se wo wahin se wo kuro mu se wo amanane hun se amante a wo kuro mu no enya ga yebo mantu amade nche bebi aboko bia mo hu se wo ye patramba bebi bia wo na ye hu se wo ye patramba papa na wo pe bi papa bi akọ man patram na ta ko ye nti na ye de subampedi wo sa se nam tete wo bi ka no na tutu wo bi kira no o mama ye de subampedi amama ye enye mofra ye nyamba bi afata ye buade ye nyansa ye nyimidi ye mbu ye pefu a ye bu de ye pefu na ye wakasa na nne mbiri onam says am ni na ya kan kire ye mofenti ama mofra bebre ata akoso obu no obu adi da me ye keke ka no nti na sede won kwatwala onja sa amambra bi a afata no na mumumbo amambra afata mama we buade mama ni mapa aba pote no ya na be de makachira no mafina na sibi